Den ekoso Ghana man mu ha na adan den na si adan na da bia oyene ewo man mu menim ne antia Ghana obia pese da krope ye beda so sore na wa dan sikani adantia Ghana fo dodo na ayesu bambone akandifo bebre subamone na omode eti Ghana mamu ha ene unhu sofo ene unhu asoreba ene unhu ohene ene unhu politician ye nyina aye corrupt. Why is it so many corruption in Ghana? Why? So yakwa asore a enkyerechire be na asofo de mayen na nananom tenase a de na nananom kyerechire omoman mba nananom binum ogi adamude nananom binum tonsase a enya omodea sayene de mpo a oton asase korona na watono ma asumasi na wasen atono ma asumasi adenti na ebasa ne nyina ye emfumunie ene pesamenkumi nyanti na ma Ghana man ebre samre yanka wanti a amanyofo ebunkunta akyira Ghana man a enkunta omubu no uhu se enkunta no mu awerem yanhwe Ghana for call Brazil kube ba ko pa beto e na ne bo enura ye omuko Olympics games yi hwa accounts omo de bre Ghana man adena so many figures ye inflate figures no na akwan ya yete so eya akwampa na Ghana akwan ya ye no eya akwampa na ne bo na omode maye no ana ne me pesa me na o kan se ye wo patriotic songs a ye to ewo Ghana mamu ye wo ye national pledge ye ka so patriotic songs no ena ide ye adwuma na patriotic songs ni bi ni se wonsom so man ni be ye a efrime ene wo de kura na ba yegu nsore dan yegu companies ade companies no etin sore na denti na nipa bebre wo ho a ochese nyame amana doma chede senka ode beboa na sore no na ode atene ho na dempo na ma se obi ye organist ewo asore emu a na wajai ekwakobo organ ama asore bi ne nyina ne se yesu bambone a Ghana for yedete subamone ne bi ne sen ne edikan eye pesamenkomenya na bra me ne wo kasaye no utie me a subscribe to your YouTube page no na like na wa share ama afoforo nso ensa ka bi Asupra TV Show na ewe na omo maso ya sene eye Stewards Impact Foundation eye foundation a omo ye adwuma ade boa amamre ene amane esem enipa setena mu adwuma ye mu omo ka ho bio eye Sunyani Youth Development Association ye from Sida omo nso ne omo ye ne se omo impact ene ama papa ewo emabunu abrabomu ene nti okosida for adwuma mu Sunyani a eye Sunyani Youth
empowerment training center hono a omoje afoforo ekire omadwuma na adwuma a omokire ne bi eye etire ye adepam aluminium fabrication welding no ho omosan atiti nipa ewo solar mu a opese usua solar na ye frɛ green energy no a omotetew ewo mu na afei nso baako a oka ho a ono nso aso ya sene Miligo City Solutions no ono nso eboa ade bia ewo nipa abrabɔ mu bia no Miligo City Solutions ebeboa se unya yie mpo na se ugidi so ntimi planning yi a ko mo nchen obema good planning na afei nso bio oko opese onya pan no papa pa dia to ampma cereal bread na eno aye serious nko ana ye de sa pan no na se opese ohu ampma cereal bread no a obekọ company a ye frɛ no AS Comsa Enterprise omo na de ampma cereal bread aba abonten na me to asem ne so adanti na suban bone a adokoro Ghana fo hayen medoba ko ye nana osiade yo agimambadu asem bia okaaye na nea okaaye ne se Ghana fo agudi a yetu say ye gold say ye oil say ye den yen ye percentage sen ne wom gold no kra de o de 2% ne wom 2% ne so kra no ebe fa system mu bebre na fa system no mu a na ba bedu sen oil nso aye 7% na yenya adenti na yen wo yen agudie say ye gold anase oye oil anase eye ore anase eye diamond agudie bia yetu bia no adan na ye percentage so eye omo a omoko kokotena negotiation table hu kokoye no na enye ni yie wa bra man bi de otu a onya 50% adan na ye de percentage ni so ya adwen ho ana na even percentage ne so an kura sika ne ba den na ye de sika ne ye so yadi mpuntudwuma a yetimi de yansa kire so ana ane na mpuntudwuma na yeye no ne bo na yede ye adwuma no ana yenhwe ye second for na yensesa ye suban ne etoso bia me pesa me no ka ho asem eye ohawa hodo a ye nananom binom adeba omunkuru atu nkurutuo mu na meka nananom a na meka adehibusua a ewo fie bia mu adanti na amanso bebre sore ewo adehibusua bebre mu ne nyina ne se obichi di se akonwa ato ese de akonwa ne mane di amfa akonwa ne mane nnenti ese se oye dom nanso yema remfiri se odehie bia anya dom na se oye odehie na se akoye dom a udi akonwa ne bia enye yie ne yesuan no ade ne aye kan no okoye YouTube page no a aye Asupra TV na wa like na wa share na afoforo nso anya bia tie host Odombarima Baffour Akomea Sakyi na me ne wo kasai na se nananom ebesia konwa tie na ya na ekum adurubere bia na demudie gie abam dentina ogie demudie na wasia konwa ma obi a eni kwan so ne de konwa no eni ntia de amanso beba adentina amanso sem ewon konwa bebre ho na ne aye kan de sesia we de ye ani na ene nananom binom ebedi nkomo na ya kire ne amanso sem ayetia oman
eno nyina kekamba besi se subamoni a akandifo adidi omoman nimu nti na masane ma no eba unimu se nananom ewo kuromu na se amanso wo mo ntamu a empuntu makuro no mu esan se we ye ni kire nifa no na we ye ni kire benkum na omo ni kire nifa omo ni kire benkum mo gina mfimfini ne nso omo nso ogi adamudie efiri amanyofo ho anenti enne anka nananom a omo won sase ansase yo mo de ya no amanyofo wo tumi chen nananom adenti na amanyofo efo mo so mo tumi chen nananom ne nyina ne se na dwunya ne se ode bibi kakra ahyeboa mu e de akwa nana se onfa nto empabodro emfa nkane chaw sunti na dwunya ne se wawie ene nti sa wotima mu na sa akwa kasa amanyoni na sem omprempuntuo ma na akwa na sem a na nananom bi mu empeso be kasa asem no na wo kan na nananom binum aba begina se wasumasi e de empuntuo na ekoso pa nanso na nipa kora ye kan asem no na onye hwe waye bibi kura no a wodne tutu binum de ho a utim hu se enkoyi adenti na yama amanyofo kwan ema omuna editati pesi no efo nananom eno nso ya asemu a daache yebekomu ne ya mena woka ne na de ane ne ya bobosu yi no eye introduction ya de ehye dwumadie nase na yebekọ bia mu baako so unimu se akonwasie enso ewo kwan ya fa so sie akonwa ana na adehye na ewo fie no obia na de akonwa eyeyi ana enye obia ye wo obia adehye nanso ye nwu obia hene esanse ohene ne ye baako na ebetena akonwa so na unimu se etia mamre sa wankasa fie a ufirimu sa meye adonten hiri anasa sa me kronti hene a etia mamre se mebo akonwa ne bi ama me yankasa me fiefo sa ye menu ama anasa me ma me mba anasa me nananom me amebo kronti akonwa ne bi me pano ho bi di amomo unim se usai kira akonwa a udi akonwa ne bi a enye yi ana sa wo ye de hia asese usua saade we na ohu na se wo adehifie na se adehifie no se bebe bobo nkonwa na be ma bi a na aka kire ne se odehie ensa nkire konwa na odehie no usua kire konwa no a untimi nnibi unim se enu ntina krontire bia o kro bia so usua wi a udi man hene a anasa udi ohene ne bia enye yie na konwa die so nim se yenko promotion wom udi makonwa di san kura na se wo ye kronti na wadi akonwa san kura mpo a untime nye ohene ne ma ne nye yi na udi mu se nananom hia ayoman na hia na ohene ba akopɛ na wo ho ana unim nananom nyina hia te se memfa ne se sunyaman nyina hia no atena konwa ni nyina wo ho kamade nanso ye wo ohene ba akopɛ no ono ane man hene na mebisa wo unimomo a omo ya traditional council members ewo ohene bia fie na traditional council members no omo ne hefo na wonimu se ofa Ghana mamara no a akire potin omo mutimi eye traditional council members ana na so ohima ejina fahen ewo traditional council eno nso ye adesua a yebesua na enye nne eniema ame bobosu yi no yebekọ ni nyina mu na unimu se enkronkro bi wo ho a omama mre ene omama ne no omo ya kanfo de omo nya kanfo de nanso
amamra ne amane ne bi sesana unim se ye wagoro bebre wo Ghana mamu hayi a ukonkuro bi so a saa kuro na kuro nkuro ahodo agoro saa agoro ne bia na memma onhweso agoro bi te se aprede unim se aprede aye nana doma hene adua na piesie na goro ana na unim se aprede no nso ya goro bi wo Ghana babi fufura na kuro ben so ne san agoro aprede no na denti na ya agoro aprede no na me ya adomo a ebesua saa nema we nyina na ne ameka ene se so ye panyini na se otiman mu so ye nana so ye amanyoni so ye sofo so ye asore panyini so ye adwuma panyini ma wusubanya nea ebe ye tofe a enipa betimi adi atafere ho adenti na okọ adwuma bebremu a omo ye adwuma no a boa ese so omodeje omomfanye na biribia Ghana ya inflate figures na da kura nti na ese se Ghana ni a wo ye adwuma de aboa aman na o je kickback 10% adenti a eyadufude ene pesemen kumenya na ye gisasi kan nyina ye de akwa asore dan mu adi bia wa akọba afọde na wonim se adenti kura na yete Ghana mamu anase yewo yen kuro mu a na se woni sika na se wo asore dan mu wonim nyansa se kura no a o ka asem no a yemfa nya adwuma adenti a na wonim se ha adwen na yenim se eno na awo proye ene keta asehye na da kura nti na sofo wo ye adwuma me yetua wo ka bosome ampa Bible ne kan se ne oya aforebochia adwuma no edidi aforebochia ne ho wo ya asore adwuma me yetua ka bosome na asore mma afa bode ne banchi na omo de abrew na ode agu ho na asai apro wamfa bia nkwa ankoya adoye wo so awe wo ye sofo na sofo ye bi nso aka kire nse papa bi bra omti asore ne oka ye ne se ye ka okanyamsam a oji akra no a na wa momoko asore ombekomu oti asore de okanyamsam a oji akra no de moko ko na asore dem na sa papa ko na so eka se eni kwan se yaji entutuso dudu ne ye tight no na yaji a yemfa mahiafo ono onya na sori a ogina babi ya asema o kan se yemfa sori sika nhwa sori ba na yemfa sori sika nhwa sori ba e dia sori sika hwe hwan koya tu YouTube page no Asupra TV na subscribe na like na share na afoforo nsum hu bi na yebesua nema bebre na mpesa me ka kire se so ye sofo na se ono asore mati na se ahia wasafo ma no na se asafo ma didi to toka ama wo na moto paturogum na wutwi na wayere ho na wo hwe wo ma na da bi ahia asafo ma aye papa na adantina asofo ma asofo ne omma ediye na da bia ahia asafo ma so ya ye kwa asoro no ya adwen sa de we hu ana ya nwen sa ne ma we hu na ye nhwe menka se memkwa asore ese so bia kwa asore na mom se wo kwa asore a ye nhwe kwan ya be fa so a be bo abrabo a ya abrabo kronkron Kristo ni bia men emune se obekọ heaven so ni awo ye no betime do akọ heaven ana na adan na we kasa nia oye aforebochia ho adwuma no edidi aforebochia ne ho na obi ye organist e wa asore dem na obi to nwum wa asore danim na obi siesi asore dan mu na yeje ntutuso dudu no a yenyi bi niam fa ntua saafo ne ka na de hwa asofo na da bi asaafo no omo ho kire mo so ya dwen ho ana we yesu bambone a ewo nipa mu
na me pesa me ka kire se so ya manwoni na wagisika so de ba ye man no mfa ma ye man no na se odi wasa osirimu a odi bi ko bo afode so odi ko bo afode manyame we be ko heaven na nananom nso a basuma bosom so enipa bebere na asore a be frɛ be ho sɛ be ya komfo be ya bosomfo enti ɔte TV so na oyisika me catch your plane sɛ ya yenhwɛ saafo ne yie esan sɛ empanyimfo kan sɛ enkyene nkamfo ne ho sɛ mede na obi abedibi na de enti na nipa no a oba TV so ababa advertise ne ho no ye sɔre akosa nipa koro ne nkyɛn sɛ ampa sɛ nia ɔka na otimi wi ɔno enipa bɛkɔ ne nkyɛn na me bisa sɛ da bɛna hu na nakwa kufiri ɛwɔ TV so sɛ advertise me ne nakwa kufiri bosomfo enti bra me hɔ anase me ne Antoine suo nyama eni enti bra me hɔ na me moa me nyi sika ma wo da bɛna ehu bi anase okovota regional na bɛfrɛ no novepo no da bɛna oba TV so ba bɛ advertise sɛ mommra me nkyɛn enipa no binom beni ba obibi kitfuwa bi abede bobe ho bane enti ne aka ne nyinaa ya azaa sania empanyimfo ka se sa komte kwa na aka ntwa ho se ye Ghana foi no yensu ade emfiri sa nema we nyinaa mu esanse enipa binum subambo ne nti ama Ghana no eto piti na mpuntudwuma esenka ekoso kwanya esesenka ye nasfat kwanya esese anka de chippings na guso na ko first phase second phase third phase no obekọ kwan no ba ya ohwe kwan no a na kwan na epa adenti na kwan na epa ni nyina ne se obi gi sika no odi ahye ne botom na mpasa me ka kiro se saafo ne nyina ne ya onsom bosom no empo me pesa me kan sei omo som bosom kron no benya dwirim esan se onim sa bosom ne beku no na ema ye remfiri sabra na nyankopon de Israel fo no efiri Misrim ekọ bosha asase so no omo na omudi boni ne bi wo ho a nyankopon pae asase anum emamu wura mu adentia there was instant justice and there instant justice ni ho nanso abosomfo no mo ya abosomfo papa no they still have instant justice esan so fom no a wekun ankame ebe mede na ebe ma honkeka aye manigye se anka Ghana man nyina no anka empa bosom kase a yedi bedinse so ye mampanyini a yemfa Quran nshonsem yemfa Bible nshonsem na yedi wakọ akogina novepo yakọ akogina ntoa yakọ akogina kwaku firi bosomfo eso ode na bosom na ba na de na fana ahyawo nsem na de afana ne kasa wi a wa transi ahwese obi emokoro no na yenhwese ade ebekyenwo a ye de Bible na ye nyankopon na yakan yakan se nyame fa ne bo a wonto ne ntem esan sempanyimfo bu be se enya da beto abo atware so fira no enya sa da na mpafe besiu na mo mra mfiri se empanyimfo san bu be se ne opade akokotobo no yenya na boro enti adan na obi pade akokotobo na yeye na boro
na even say be for bi adwuma mpa adan ne ye adwuma mpanfo na se ma ne bi da ne pese ne omoda o so na wakotena sori dem adan ne bi sika to so se me for adwuma ma jo 20,000 ma jo 30,000 a receipt nka ho wo yesu ba money ya de timan mu na me pese me ka kire se o pese oman a woti mutumpon a yensisan yesu ban osofo sisan suban adwontoni sisan suban na ne ya na beka ne se ba benu nwum to pa ne ya na bepema akonkron ne ho adwuma na wo ye no oto nwum ne wie na oto nwum no abaya ne gina akire ho onya oyere onya ne ho ade wie na na kwakoda wato nwum se wakakoto nwum ama obi sakra subambo ne be ni na nia eya ne se nia ono gina ka akwan ho a otiemu yesu bo obi ansakra na dwen asem na wo ka no owie pepepa oba preachi 5 minutes ne correction a obaje eye 3 hours na mamu asempakani na oko Cape Coast hwan na soma wo ni ababo ne kan se mensuma won afrunti na wo ye ne awo ye enti me pese me fa kwanya we so na me kasa kiro se menua me nana me ba me ofase se suban bia wo mu a enya bia no eye niam bebre ya bo niam bebre so sisan ensisan ye nya dakro hyase let your yes be yes let your no be no na se uyiu eye you na wo dabi eye dabi a ebetime ate corruption so na yadwen ye se amanyofo nko a na corruption omoye ho adwuma na nanom mo bi ka ho esan se na o request V8 o request Toyota Land Cruiser o request a car anase bibi afri manyoni ho no manyoni ni ye bone a untime nka na eno nso eye corruption aninti me fa kwanya we so na maka kire oboko se ene dai sisan na okwa asori a na wo bompaye se subamone a ewo mu no nyame ntu sa subamone no emfiri mu sane ebe a oman Ghana betimi afa ne ntoma pafra na wo ko Asupra TV YouTube page na wa subscribe na wa like na wa share oko Asupra Facebook page na wa subscribe na wa like na wa share woso emanua na wonya bi sane ebe ya ebetinya ba adwuma ku a asoya sene eye back energy consult a oye solar energy so hia solar pump ya o back energy consult obeye solar no amount na o product bi a ye frɛ no akokɔ nsuo no eye for poultry farmers se o poultry na wo nsuo ho hawo like be name menewo emodwuma ne boka ko back energy consult na obeye akokɔ nsuo ama wanya mfaso doso na mfaso ne beso tese koko a eye esiwa shiame na otwesenne wo bra yedi nipa suban ho asem e ba betodwa na yahwe suban ahodo ene ankorankore ene sania omusuban ene kwanfa so a ye betena ama man no afa ne ntoma pavra shiame wa Asupra TV so na meka Asupra TV a na wageme so aprede Asupra TV jemeso aprede Asupra TV wajemeso aprede adehye kronkron madam ase amen.